se on som no a eye wa wasem obesom no nso so a di ne mransem so na gyan nsem no a eturu ba bia ebinom kama eya yam hyehye ma asofo ye no bi because meto na metia papa ya na mewere ahwa manipa no a o kasa asem abrabo be ye den se den so do ho to awurade so papa obenya way out. That's right. Afama free ti so bi ka kire me say on de wonyi bibia ni onyi ntum se nyame bi wo a pezo ote asese senka ne utie nne nsemi na nka ado ho atoso a nka kwan bi a esiama no ka nyame e de adom ne ahoden bi bie kwan bi e de amawa mo afama firi a ka ni da so be ya wo dia enti wo wonsem bi a wo ka ene asem bi a wo yan ese de kra de e to correction ne mo a no mo de akoto to cast ne e no mo dem. Oh my God. No mo nso apapa mo check cast ye na no mbacho ye sofo okay wanga so bi na di bi che nje won so nje obi ncheka obi che anti so obi cheka dia ye che sofo ka ye cha asore baka ye che individual seka enti mo mane nkoye se ena omugigi sika no a na omo de akotoka na o de akosi ne fie na nura de academic tie program bi nipa ne kan se ono eye ne yakora se ono no tie akura se na o de scam masof na ne bade ko university. Look at all these things. Nyame owo ho enti se won som no na wayi na namusifo se onyina mu emfa manyame a hweyie na wankasa entia saafo no na wanya haw ene amane amfa ma ho obi so be ka se we na mode hunehuna hehe no eno ntie muntie de ono so te wa woka de empese ote ase ne se onyini nni a enkasa ntia no na wankonya haw amfa nome no haw amere wo ma. Colossians chapter 1:16 and 18. Paul ngomo atweko ma Kolosifo eti baako ne yimu edu ensia e de kopem du nwotwe. Ose efrise ne mu na obo ne oma nyina de ewo soro ne de ewo asase so de wuhunu ne de wuhunu Ahinwa o uradio impanini o tumidi o nioma no nyina onam ne so na oboye na oboma no papa anunti de all kase onyame ni ho mebesa wonte ase se enema wo bobo so nyina no ose onam ne so na oboy sa nioma no nyina de yedi yani hunu ene ne yemfa yani hunu nyina no onam no so ena oboye tumidie ya honhommone niema wuradie mpanyinie ni nyina ye honhommu nsem a yemfa yani hunu a ye gidi se ahemfu nkonwa ne abosom ahodo a ewo ho nimu ena wonam a obo ni nyina entitie se sa niema we nyina wonam no so na oyo ye dia ose ene menka nkire wo se wonam ne so na oboye na oboma no oboma ono enti die enti na obi se nyame bia ni ho meti asem sa na me ho yira me se why then se nyame bia ni ho de a ene niema ye gidi wa asase so e de ho atoso no why ene boy na efrihi ene bai na senti ene nipa nyina se eni ho de ye hunu ene de ye hunu eti we kire ye nse ye wo niema ni bi wa papa ye mfa ye ni nyeden enhu nanso ewo ho eti me se o ka kire me se bibi eni wiase a me ne wo nyaadwen bibi wo ho because onyame no obo na de no obo de eni hunu ene de emfa ye ni hunu enti se wo se wo hunu no danti wonyini nnia ene wabo no a wodi wani hunu ye visible no ena invisible no a wo hunu no eno nso so hwan no yoye
de na me pese me twinya me madwene si so ne se unti biribia se a yen kasentia na mom ye pe na yehu na ya penkyerase na ya kyere yase na mom ensore nkase menti ase enti meka no senia me pe ene senia tie nyame ewo ho de obo osoro ne asase no baba owo ho enti Korontofo nwoma edikan etie ye nwotwe ne nyiyimu ensia no ono nso so ka asem bi na eno na memo wate ase se eniema Colossians eboboso ni nyina no eye onyankopon tumi mu na oboye na obode ma no enti nyame abona ade no na wode ono no koye nyame represented the one God, the only God. Ye kan ho asem ne se sa body no ye nyame fofora won so wo dan no ka hu ne se o yam from so awie de me pese wo te ase ne se nyame bi ewo ho de obo osoro ne asase no otumfo no ono ote ase na owo ho ma me no mienu se ye de animonyam ene anidie ebema no na mom ensese ye kasa ema ya no eto no adofo no me pese wo te ase se onyi nia tena wo baby enkasa ma wo nkonkonya ehaw se wonim se ewo ho a ko na kope na hunu no se ewo ho ampa anase eni ho na mom hweye na wankasa entia onyankopon ene ne nkoa ana ne mfuna wapa won awieye mremu frise ye yakofa haw ene amane e de abaye ho so na ebenom e kansemo apapa otenase a makoma yaw ema ohunu se nipa oka abususem blaspheming krofo ka bususem krofo kan semo e de haw ene amane bre o mabrabo nyame ba me tufu awie nyame owo ho enti se wonimu a eneme ma wate ase se ye wo nyame na owo ho e yo tumfu nyankopon de obo soro ene asase ho asem ena meka na nasem o se me nyame me ye nyame twie me ye nunkuntwefuo nyankopon a me tua agyanom amumu yosoka owie no san ka se manye nyame foforo bi nyeden enka me ho entitie ono na bona ade no wo fa ne se ye nyame ena wo so ne nam to oye adwuma mawa I don't have problem woni ne nante behwe yi enso se won kasentia otumfuo ene obo ade ehuma eti Korontofo nwoma na edikan eti nwotwe nyi mu nsia no o kan clearly said there is one God Papa was saying Paul nwoma atwe koma Korontofo a edikan no eti eye enwotwe nyi mu nsia o se yende onyankopon ba akopɛ na yewo Papa was saying eye tu yende ye wo nyankopon ba akopɛ agya no a nioma nyina firi ni mu papa nti de edi kan ye no onam no so na oye na oyo de ma no e na obo soro ni asase from the beginning enti se ono nko na niema nyina ye den e firi ni mu eti ne wo so wugidie na ye unseen gods na eye onyankopon abode no a wugidi no wugini de ne nante na mom nkasantia wotumfo no that's right enkasantia de obo soro ni asase no hweye na wano antra no efiri se wiase baifuo mpo so ne tenas na wano tia no a osori tia wo na ente se de obo baifuo bo tumi awodo a ewo wiase nyina no wo sori a na wo de wano esi no ho se obeto na yampia abusuafo mesere wa wie se eya munya abotre se obi na ya sorry obi na sum nyame ena se niema nkoyie mfa mawa mede bia me kan se papa eno na obi kan asem bi one thing am person ote ase ne se sa sorry na ofi se eho na wo mpa ko ba bi foforo ko ba bi foforo obi kan brofo na ante brofa ye wo twi service wo eju how pa anything wo kasama na fori asofo nyina o kasama nyame ani mo nyama ye ketwa
nyame ba baabi a wokɔɔyɛ na wo nsa nka wo nsa nkyerɛne no ɛnkyerɛ sɛ nyame ni hɔ ebi a wokɔɔyɛ no wankɔhyia nyame wantwɛn anhyia no ebi nso so a baabi a wokɔɔyɛ bɔ mpayɛ de bɛ nyame oni hɔ eti bisa ho sɛ baabi a mekɔɔyɛ no nyame na mekɔpɛ no no hɔ na ɔte anaa na mehyia no emblemu nipa emblemu obia mamfa haw no masofo enye sofo na ye bisade eyo nyame na ye bisade eti ye bompa ye kire nyame na nyame nam ne nkoa ne na bode so ebua ye mpa ye mu aye ede amaye eti so nipa epebiribi a obompa ye kire awurade a na wakɔ nipa nkyɛn na wakɔ akɔkye otuo ni nipa nkasa otuo wu mu nipa utu ohunu sɛ wo soro sɛn obia na de na wo pensu nipa hɔ ne wo tu be den wako nipa nkyɛn na wakɔ akɔkye de me pɛ sɛ ɔte ase ne sɛ ma wano entra onyankopɔn ene ne nkoa eti wo se men kan kyerɛ sɛ ye de nyame ba ko pɛ ne ye de ene ye wo agya no nneɔma nyinaa firi ne mu na yɛnso ye wo hɔ ma no baba enti ote ase a onte ase ma wo maame onte ase ma wo papa ena wonte ase ma wo bi a ono na hwe wo school ote ase ma nyame because en nsa firi wo so a wawu eti why then so be kan kire me say wo no ote ase ma nsuo bi na eno na hwe wo eno na bo ho ban eno na kura wo obi nso na boss ade no eti na mpese me differentiate obo ade ene abode abode is different from obade. But one thing, the mistakes that the papa that be a say, you appreciated the gift but not the giver. Always. A chadiano or dear mayeno, and a need dear chiri, but your dear machadiano, and my yene dear, yam fanin kahun. That's right. Dear Yami pass or tiasi and say, Nyame bakope. Ene ye nim o se ne awurade baako Yesu Kristo a onam ne so ye nneoma nyina na yenso yenam ne so wo ho no eti yenam no so ne bae no se yemmo onipa se yense so ana yesuban eso eti yenam no so ene ye wo ho eti sa woti ase o wonti ase o ye wo tumfuo bi wo ho a onipa dasani wontumi nya no ho enya biribi biara wo ye eti so wadwen ye wo se wo de obetumi aye ne wo pe ana se ne wo ankasa wo hunu se ebetumi aboa wa de me pese wo te ase nyina ne se onyankopon a obo soro bo asase no ote ase na owo ho eti se wo ne nam a brother ebesi wiye na de bia wo ye no obema na bam e de ama wo hweye ne wankwati no edu ba bi nsem bi wona wo show so nkofo akeka nsem no wo bekom ba bi no na bere no bebere no na omokwati nyame de omahoden eye utie nsem no a wa misa asore a woko na wa misa na ne nyame som tesen di dabia no o fa story no a bisa nipa no a kodru ba bi se o kan story ni nyina awia na good tibia ben na nyamesom no etesen on se ne ete eti se ye de nyansa ne ahoden ya nipa no ono ne ye nam no so yo ade nyina eti se wo pebiribi a wo ye nam no so yo ya eti se wato tv ne ama remote na ye fan se sanyo ene ye de remote na ma wo se magyan ho akofa Philips remote di cooperate sanyo papa ebeyeye enti di ono no ye nam no so e ya ade nyina no wo no wagyan ho kopa ade no a ono boy no a ono bede no amamuaye eti se onipa ante sa ade we ase na ode na bra boy ne opa ono apeso ye na owie kasa nyame ni ho a abusanfo me no nya adwen ti ase na hunu na penayo na hunu sane ete na wahunu ne ka na obi bisa wa wanya nkyeremu nti ya wo homa no eti ma wo wire mfi eti John 1 verse 3 no papa declare bibia ma yehunu no se John 1:3 no eda nieme declare e ma wo te ase se wa setena wo te no
wonam obi so enema wote ase ɔse ɛnam ne so na ɔyɛ nneɛma nyinaa papa nti nneɛma a yɛhyɛ ase free Colossians no nneɛma nyinaa no wurade atumidie mpanyinie no ɛne ahohommɔne no nyinaa no ɔno na ɛyɛyɛ ɛnam ne so na ɔyɛ biribi bia ɛwɔ asase so bia yɛnam otumfoɔ no so ɛna ɛyɛ ne yɛnkwati no anyɛ biribi biara a wɔyɔɔyɛ eti sɛ wobɔ bra woyɛ ɔno no na deɛ a wayɔ ɛna wopɛ sɛ wobɔ bra eti sɛ wokwati no a wobɛyɛ dɛn memu eti obi biara kɔnante na later wabɛyɛ Kristo nyame ɛwɔ hɔ ti wa wotie me gitum sɛ onyankopɔn ɛwɔ hɔ de ɔbɔ soro ne asase na owieyɛ no ɛna ɔnam ne ba no so ɛyɛ nneɛma nyinaa me ba chonji sɛ wotie me na manhwɛ yie na wamma obi ansɛ wadwen anka nkyerɛ wo sɛ nyame bia ni hɔ na wodi wo ho awu eti papa ɔnam no so na ɔyɛ adeɛ nyinaa wankwati no anye bibi bi ɔyɔe eti me pɛ sɛ ɔte aseɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra gye sɛ ɔfa no so sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ w'anim a gye sɛ ɔfa no so sɛ wokwati no yɛ bibi bia a wobɛyɛ nanso wawieyɛ enwie wo papa odifo Isaiah nwoma eti aduanan ne yimu ɛnan ɔse na wobɛfifi sɛ ɛsuo papa start free 6 no okay for free 6 no ɔse sɛ Awurade Israel hene ɛsieni ne ne gyefoɔ asafo Awurade sieni yɛnkɔɛ mene odikanfo papa asɛmi ma yɛte aseɛ sɛ ɔno no wɔ hɔ ansa na wɔbɔ adeɛ nti ɔno ni odikanfo na mene okyidifoɔ na me nso ni okyidifoɔ na onyankopɔn biara enni hɔ gye me nko papa wa declare o kan brofo na de keke ma men kan brofo o kan brofo na de keke ma men kan brofo no so wa ha onyankopɔn biara ni hɔ agye me nko that says the Lord the King of Israel and his redeemer the Lord of hosts. I'm the first and I'm the last and beside me there is no God Asia no kura de chen de waka no nti ma wani nyi bebre de wase na de chen de waka no enso no to aso enso ne say and who oro kan twi no o kan twi no wia na wia de wa babro o say why na otesame manon kan manon pa mu nka ensi mani papa twen ha no eye question mark na say den David wawie wosiwie ya wo good why na otesame manon kan manon pa mu nka fansi manim se ono ne awurade wo be hye wo be yira adofo no me pese otie me se wahunu nyame bi wo baabi na aso ko hwe no a ene mbese otie ase se nyame ba ko pe na ono nkuto na betum de ho ato no so de obo soro ne asase tumfo nyankopon na ebinom frɛ no Jehovah no ebinom so frɛ no otumfo obi frɛ no okesi obi frɛ no obrempo obi frɛ no ketachie ebinom frɛ no Allah oyɛ ba ko pe eti se bibi foforo bi ewo baabi a wakɔ seche ena wahunu ena wo se eye wo nyame a be careful baba manem pai mu enka emfansi manim hwan na betumi a challenge obi wo ho wuradie na na tumidie no ensuo no abo no enua no ena wo kyerɛ sɛ ɔno ye nyame a obetumi agina de ɔbɔ no anim aka kyerɛ ne sɛ ɔsosan no ɔsɛ why na wo free tetentre de kyerɛ ɔman a mede besi hɔ daa ne nneɔma a ɛbɛba no ma ɔnkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛba no obi anim gye ɔno nko a obi anim gye ɔno nko a ɛnada ho sister mo bi nada mo bi nse abrante a wasi so mo bi nse wadwen nada wo entwe wo mfiri sa nyame ba ko ya meka no ho asem kyerɛ we sa ye den sa ni da so asa se obra no bo na emmo a behwehwe manoa no na fanante na no ne besi efiri se wankwati no anye bibi biara oyoye na mom onam no so e na oyo ade nyina mebese wo te ase se ade na wo ye no eye wadwene ne wunyansa na eye wo saa na enye nyame e na e kyerɛ wo saa eti sesan wadwene no
na dwene ho ye na bisa ho se ene nsem atena se ama me ho na se anye ye dia ma me nko sonkrofo no nyankopon ne hwe tina no Paul David kan se wo de o se niema nyina nya come taste and see bra be ka hwe wo de bra na be sɔhwe se ne ebinum ka se bra meboa wo no wo de be so ye nyankopon ya ye ka no ho asemi hwe se onye dokwafo ana se ontumi mmoa wo ana se ontumi mfa wo nsi ye ana se de wo pɛ no onye mfa mma wo ana en waste time en ma wadwen nya ontanta en ma wani ntutu nka wo nsam ogefo wo ho otumfo no wo ho ono na obetumi aboa wo ono na so do ho to no so a omma wani mu nwase eti ne obi ka o ne wanso wadwena kosi o ba bia wususu ho se ba bi wo ho a nka mmoa bi betumi afira ba no me pese nna me ye ne clear de ma ho se e ya abode omwa o obeja okwan baba de ba ko ye nika wo bi ne se me onyankopon sa no adwuma a me ya abode e na odi tumi ni ahode ama me e na me ye na adwuma hwe hu ni se me mewu so atiase nti me abode no so were ne wakoma nyina hyememu a enti na sofo owuo no because sene tie bi abode wa wieye ti ade bi anyame abobia no wasenna ene mre de atoso nti na wieye ebeba ti adenti ena wontena se na wontoto sa ne ma we metabi so obi so ye CID officer papa o ye CID o detector no wakotena sofo o ye fake na ase na sofo no ton oil de man ontumi detecting hunu so ozan enche no na watima zan detector agine sika enso se ono so timchi akronfo na de ono ti ono ozan ono ontimi nche no onse onya adwene bi ahunu se nipa no ozan no de me pese wote ase awie ne se enye se wako school minim de mi kabrofo mi kuta degree ukuta degree a ebia na bibi wo ho a wonnim hwehwe na pe na mo bi nka nkyere o se uko school duru akire a ekye se nyame ni ho enye no kre wa be kansa ase no bi enye no kre eye te na wonte ne wo ye na se eni nim na wonnim se otumfo bi wo ho a obetumi aboa mo abrabo ayeye na nka obi enye medical doctor enom jot nya akoma yade nso akosko medical doctor nso anom jot anya akoma yade oto obowa ndi na me bisa wo se nyame nka ho a dien pa na obetumi aye e wa abrabo mu ama no ayeye awie de me kanfo ama oni Kristo fa ho to no so na naja no doba no ode ne ma awiase no obewu ma me no mi ni se na be aye nso e benya dankwa ye de be ma yekra se bibi wo ha aka ene se obehwehwe no kore nyankopon na ado ho ato no so na obema na siwie na siwi no wasefo nyina ye enye wakoma mu chim enye achinye bebere de makan minim se ebi befa ebi nso betu anamon ba bia wakwa adu bia sanbre wachi na oje ene fa hodie e wo homo nipa bia papa ne mene yasafo enwumre wo program bi okay asemo mo kan se liberation okay liberation no se bondage ni ho a nka fa hodie nso ni ho tie bia wo da pam mu betu hunhuni o da no mu mfam betu hunhuni bara oje efre wrade ti koronto fo nwoma no aka se ba bia nyame honhom wo no na fa hodie wo ho ti so hwe Kristo Yesu a ye ka na asem ya neja ene otumfo a ye bo ne dia awie ya ene kai hunu se oje ewo ho e de mawo wrade nkai wo wate na omo aso wonte asese esiwie ewo Yesu dem amen amen abusani din ene apostle Ebenezer Jan mamen asam no ewra wo se ya bo so ya homodwe ampa mamen papa odumtuni bi oto ne nyom o se fa wakwan ehye Yehowa nsa na ono ena obeye me pa cho number ne 0543989989 0543 989 basrefo oprichi wi a o se de watie nyina hwan ena agini di me pa cho good afternoon papa pa cho ye ni komo Bacho asambweni blessing family ministries apostle Ebenezer Jan
And I attend. Oh, okay. You me boss of Papa, so why are there? I'm sure. So, the plan is there. We are near pet too. Oh, I can hear when you back home to do. Yami Pia from our woman, we are paying now. Opposite, I was saying, 5 Oh, it is up for Yami Sharp, so supposed to kind of. Bye. Okay, 0543 989 989 0543 989 989 and at 0247 989 989 0247 989 989 ofra na yadin komo me pacho good afternoon Okay, sir. me pacho wapo mboko Bacho boko na also. yango panda ro ma me ho ye pacho ni apostle ni nkomo So Jamin shira pa. Amen. Ewo ujuma pa. Ewo abimo nyankopon di adum. Wakasa amanato akoma so musi obi na bibi kura na o ya ade. No, ohun ni said o ye ne ye. Na obi ni bibia obeboa no kura. Wasma waka no ohun ni say nyankopon ho abede. Obeboa. Because me say me o man for tika confuse ya say nyankopon ni wiase. Good. But ne wakasa ama me atoma kuma so even am 30 Abraham bambushe oso Good. obetima confuse you simple also me so minimize nyakupo mo ahode obetena da nkwa obetimi de bia ya chirima yenu anketa no mo ba manfo de social media confuse you mo no